Opemsuo TV ahwefo ene kotokofia setene mu no aseda miensa ene wo ho Nana Mamponghene de yewura kotokohene aseda ebre no se Otumfuo ma ne kwan na obesua kire no Asante Juansahene ono so de aseda ebre yewura krobe Asante kotokohene na Woraworahene manhene so de na aseda eba midin de kwame ewu animfo ye ne Woraworahene man no bedin komo na nanom aseda no kwa awie yenso a ye ne wo mbetwetwe nkom Sabre Woraworahene manhene abeda yewura Asante hene ase awie yewura kotokohene wono a ne wofanom ene di anim abosume kakra ni na Woraworahene manhene be si bibi hire Asante mayewura ono a ne maame na ahema de ne be kyereye e ma wo be si bibi ene na Otumfuo achiame ma kwan a Woraworahene manhene na mu ababeda yewura kotokohene ase Otumfuo wofanom ana edi anim baaye Woraworahene manhene e wo yentem na wadaru mebru ye ma otiri nkwa Traders. Ya ma mo so ni Asante so yesire nyame pama so aheni betu ehwa Amen. And now what better you rakotokohene si asembe na obeka kire yewura achiame wa kwanya wode ma wo a what better you rasi The me wo kan say aseda na yede ma na chiame ne yewura nkasa nso aseda Woraworahene konwa ada ho ache kakra edie na Woraworahene man enhwemfiri wo ho e wo aheni mu ne di kan enkambum eda ho ache ntina aprepre bi ne atrotro sembi koso nanso yewura kan asase mi wieye no enkambum ye nyina ye nipa baako Woraworahene for de ye nipa baako enti no enkambum ye hia e wo man ni mu na eno chi no se man ni betumpon na Woraworahene be fa ne ntuma pa bi fra afutuo bi ade be ma Woraworahene man nyina titiro ne Woraworahene adehye a wo mo wa ama no ne a bibia ba wo mo nsam fa Woraworahene mpuntuo omu nyina ye nyina se de mekan na ye nipa baako omu nyina omu ntwa mu chi emehwe fie na omu mmeboa na ye mpeja oman no ni nkoyanim woni suade hunu abra na wo hye apatamu a na unya mesi bibi kire Asante hena yese wo beda ase no obetuma bobo woni suade hunu bi a kire yen de Woraworahene man be hunu afiri wo ho e wo aheni mu nokre ni nyina ne empuntu ene mabunu no so se be ya ebenya adwuma ma businesses beba kru no mu na ebe ma mabunu no nya adwuma aye na man no ankasa so be tumpon because ada adeja ache nti ye pese wa obo odin na wo hwe camera mu na onana no mu nyina hu midin de da sebre safroban otosomiensa da sebre safroban otosomiensa Woraworahene manhene ye ne maame nkasa na ahema wa bre papa mansi ahemfie akoniaba ohema ye mamutiri nkwa enti da se ene waka wo ba ho ama Otumfuo wo fanom adi animu ama wabeda Otumfuo ase ede na wo ka kire Asante man ne Woraworahene man nyina yo Asante man yewura tituru wa ye bia ma Woraworahene man bisada bia me kan se kuro no eda yewura koma so eda no koma so pa enti ene da yi aseda ya ba wie no kura die na aseda kese aseda piesie ene ede ma yewura nyame nhira no ohima ebobe na obehye wo bai eduru ba bi ohima bi de ne babeba ye begina tum kire mu bekọ no na asa yure kire ebobe na obehye wo bai afa na hini a wo bedi mu se wo ye ohima de na de beta na chi ya me de beta na chi se me mpese obetietie enchanchen yeso bia beka ya na chese wasom na ode ye adwuma yeso ne na trankonwa edwen ho ansa na obetu anamon a watu mafutu amede ma no eno no sabo odin bi ona na abna safo awire wo toso mienu yeba yeda se papa ye ne ohene wofa ebe twetwe enkomo na akokofa hene oka Asante hene wofa no mu a edi animu ma obeda ase no ebi ohene wofa odaru mebru ye mo akwa aba yeja ya wa nkasa wade nyina Woraworahene hena beda yewura ase de asem na abeka yehu se na wo kan ho a ashida de menyame se ne sole Woraworahene nan mentim ho ase ba nyina yena yewura Asante ne etimi aye ama bibia etimi ye jojo etimi akum dis Asante ne nko an betimi aye saade yi Asante ne echi obi na obeti asa nhye ma sumde ne ekunde aba etise ne ehwa adwoboko na se yanti pinche bi no etimi aba be swai na me adon na ba be daase ama Asante man nyina agina tumde a na se yewura
Asante waya ade pa na afutuo be na ade be ma no wo ye ohe brantie foforo a waba afutuo be na ade be ma no afutuo man say den ka de man share de man na nyentia aha de ban say university ene ye kona ha e school pon na ye ba be sua tonta no man be sua hanum die no no fa be nko bwa man emum na nchen babawa wonya nhye pa betia mo matimi adi nkunu fi se nei empunto no en kan tete ne de atuo ne asekan na ejan ene mpia ekwa akon but ne de nyanse nim die ene school sem na chichiri yekulu etu okwa no hwese ne school sem be penya nsafo nim de fotim de aboma rawa ma atu kwan etumpo magana man nyina etumpo ma Asante ya da se Sante hene wo fa na nakoko fa hene ena yene no atwetwe nkomo no Asante anchim Juansahene hene ono so abeda yewura kotokohene ase awie bafo na ntahene ene di nanimu ema obeda Asante hene ase enti santene a apia eba no nananom Juansafo ena wo mo api no sesi aye kasai Juansahene hema ono ne di ne ba nimu a one ne oba no enti Opemsuo TV Opemsuo radio menhia kotokofie Juansahene hema bon homoden papa free sa konwa toye emu akone abadie sabe bru asese wanya ne ba beka no ho ye ne na hema beka sa ansa ne ne oman hene so akasa na wada rom Opemsuo TV so ne ye mammo ani Asante so ye ma utiri nkwanso tidase ene nyame adom wo ba beka ho ma beda kotokohene ase asem be na beka kire yen de meka de se na Otumfuo nyame ase so abba ma bibia etima akoya ene muso nyame ba obeboa me ne abu ya som Juansahene but em ni je pa sesa de se e de be na obehwehwe free wo ba ho wo na hene mu se wo kuro betumpon ono de yesi ono onim yedada onim yo na me se ondi mi ni Juansahene so amode wa sha ase ombedi akonwampo na oye ne mi so obeto aso sa se Juansahene ya man bi e da na koma so pa yi ombedi ehino ombedi akonya no ombedi ehino waye ne ma bebre de abo akro no na me se mra de tumi ahye ne safe de obesom man no obeye nso ama na chenso ama kono so timi akokan ye da se Asante achim Juansahene hema ne na kasa ye ne ba nso be kasa o man hene ye ma otiri nkwa mitri dase ye sire nyame panso ma wo hene mu yewura Otumfuo tufo ena wada na se asembe na be ka kire wiase nyina ye dika meda wase seja munyina ma boche ya chidom na Juansahene de se sitie ne mpuntuwa na ombehia nti yeso so de dikanfo no ye no yeso ba beto aso ni ama Juansahene afa ne tuma pa efra yenim se ahyase na nya nipa nyina na ta wachi sankofo no wobeda Asante hene ase awi a wokɔhye waheni ase no ekwan be na do mbefa so na asem be na beka kire o munyina abusuafo ye nyina ye ko baako ti ye nyina bebom ni aso Juansahene ne hia Juansahene ye oman ye kese awade hye ne bi wa ama no ne uhia mpuntunwuma asem be na beka kire wo nananom nyina adesrede ne ade beto wo mani se omuntwa omachi emehwe wo mkuru no omumu Juansahene na intumpon de meka kire wo mano no meda wase ye pese wa obo odin na usada ho adi bi femi na kwaku dankwa opamago kode a otosumienu abebio nana kwaku dankwa opamago kode a otosumienu ene ne na twetwe nkomo no hene yankwada edas Santene a ebe edom yi eye nananom mamponfo enne ena da se brese bonsu otoso miensa wabeda yewura kotokohene ase Otumfuo se tu ase se wama ne kwan na se biebru obeso ai kire no na wade mamponkro ne nso ne brebo nyina ahye ne nsa mamponhema ewa ha nana ajakuma difie ne bodembo se biebru a wabo ama ne ba beka ne ho ohema ye ma otiri nkwa ye ma moni Asante som ene wo no ba beda Asante hene na chiam ase de na aka kire ye aseda kese na de mayura Asante hene se biebru na wisia hene ni nifa hene ekọ mu no ama na nche na bibia etimi aye kama aseda na de mayura eda na se biebru Asante hene ya wo ye etira se bie so da ye kese de bia me catch ko for Asante hene dia he is our God with a small g and you appreciating a lot aseda na de mayura so ma bibia ye kama na ene se bie de munyam kese aba mampo akonwa so de aba se bie dwutu akonwa so Ona no mamponfo asembe na beka kire hey madam mamponfo ase they be my pillar of support nyame hira mo madam ase o mata ye chia ma bibia ye kama de o mo person o manya no ye da se nana jakoma difie mamponhema ena ye ne no wakasa no ye rada rumebru ye ma otiri nkwa
You're more papa. You're more trinqua. Yeah, that's it. Assemble na be catch you ready na chairman Mamponghene. You rasi or the munina say every pem obaton sa frɛ Opemsuo TV na what in anuma sem ato eja da sebre sebo so otoso miensa enne no a wo beda you rasi awie no na afa de ahene no bibia ahyase bibia koso kama pa ha adanse ahensan hene ohene fefe onana so ka nananom a omo bedi akire ma Mamponghene da sebre sebo so otoso miensa wo tidwitadwa so beda ase no na na oda rumebru yesre nyame pama Emi. Me das. And I would ye need ye din and Mamponghene chima na bedase. Dear now catch rain. Dear me catch them say sebim prediasa. Emra na na we say bon sunya ne baby call ye no. And ben voice say die tu aye bobi shim. But ye wura na ho blase ne woda a wode do adanse manti asante manti. Oma oba hema fa mamle kwan so. Enne ye de me wo fa ase. We di kan ya bi so aye de. De enne na ode aseda. Ye wura aseda. Emble no tie no nti na ma Otumfuo ye nyina ye ni age se ye wura na wo se bonso nya ne ba bi koye no ya sa bobi ahyem na se bi bru we tena konwa so ache ohen brantie ohen foforo a wo ba betena Mampon konwa so yi a wo bedase wo afutuo bi a wo de be ma no ana kasa kire bi a wo de be ma no ana me wo fa ase no mintu no fu wo bedwom Mitunu for them. Edia na mo behwehwe afiri ho se wode bebu akwan mu ama Mamponkro aye ka behwe na wo fa wo so aso adwo. De ye hwehwe ne se yetete no. Ahoblase ene obu. Na wo beda forma Mampon ma yetietia no so no yem na wo ma besa be page na gina wo. You right that's it. That's papa Opemsuo TV ahwefo e be koso nananom atwetwe nkomo e wo ne de koso okotokofie ho.